Ghana man mwakwa ya board message ya mubim. Video ba kwa meye ya edinia adisua mafiti ase yanim no. Mekafa introduction to the formation or the foundation of Asanteman, and then some paramount chiefs or paramounts. Na mekafa ekwan ben na Asanteman bae. He said na 72 ameka se meka nyina ye aman hene ene nkuro ene aman nsem. Enti de edi kan no ma yese meka bibi afa Kumasi states anase Kumasi traditional council. Na wontimi nka bibi mfa Kumasi traditional council na Kumasi states abrawo nka bibi amfa Asanteman ho. Eno nti ye ka Asanteman history ni afaso nso a kire Kumasi state no so emu. Adesua yesua ye befa bia free enwoma wato ne din outline of Ashanti history. We volume 1 and part 1. Your part 1 and your part 2 volume 1, part 2 volume 2. Opemsuo Osei Tutu. Me amaja owo me na etwereye. Na as nwoma mu nsem ne ye history of Asante, and as an outline of Ashanti history. O pesa nwoma bia o mama sotia o nsabe ka bi ana se o frɛ o Menchia Palace Museum a o nsabe ka bi ana o frɛ author nankasa Opemsuo Osei Tutu nso so a ekwan bi obefa so ama won sa ka bibia no so won sa ebeka bi enti emu hono me de number ebetudwa na se bibia ni a obetimi afre enwuman ekire Asante abosie na nam se video membe se be tenten no medru baabi na masa atoa so. Asanteman abosie no ekwan ben na fa so bae se ye wadesua bebre a ekoso a ekire se akamfo no enyina ebebetena bonoma so sa asembwe ma kire mu se ente sa na emu dodo no ankasa ene betena bonoma so enye won nyina ena ma kire mu dada nso so e wo me video ba akom e kire se mpo yenuanom aduanafo a wakotena bono mamu baabi a yefrɛ ho German beka doma suma drobo Jape krom enkuro na wo ho no wo sa bia ho no won ka won a wokotena bono manso no ho won de wo ba no wokotena Asumenya street na de etie nie emra nipa ni bi ebetena bono manso na ebi tuye ebi nso ametena bono manso wokohia wo adanse enti adansi nkuro ne bebre bonse kuro adansi kuro wei abusua wei ho na wo mfiri adansi kuro wei ho na abusua wei firi so ho tinipa na edoso no na wo mu efiti ase tete mo kwachichere nkuro bebre enomo ansana denchirafo eba betena adanse enkuro no ebi adansefo asase so adanse hene babi ekoye aniamo ho ekofa entokwa eba ya denchira ebufa adanse so ebe ye wona wote pom ho nyina awura
enti de ope ena no ye obia na Kumasi state no eho asa na ni Asanteman no ho asem no wa se enam den kira ebeta ofa won nyina nti no ede won ye nko nti no wo pray se obenya won fa ahodi na Kumasi state no ho asem no ayokofo no ebe pie wo Asanteman so ho no wana no odi won anim ayemfa no odi won anim odi kan na efro anatwum ani antwi o free ho no kobia manfi ana krobia manfi ebai ana krobia manfi edi ayokofo nanim mra na wo asumenya na enumu ena afe na oti akenten ena de won free ho ba be pay asase a wo betena so na wo free ho kwa aman na oti akenten free mo no na obri yabu abai obri yabu ayi penso ena onya ni suade hunu a wo se nananom abeso na daye se ewo se amanaman no eka won ho bom sanka bom na opeso wo ye ntimi anyina ena doma maya na ete central officer samre na doma fo ho no wote ekoto share na obri yebo a ene na yonkofo okonfo ya moa ano wa aguna ene na dwam na kenten ano yo office hene ne dom so eto share won so ema na obri yebo anya afnakam ekon no mu a wode toye na dwam na kenten de toye na konfo ya moa enso toye eno achi ana Opemsuo Osei Tutu ebaaye ebetena kwaman akonwa no so ne yonko konfo anoche ekotena aguna konwa so na wiafia kenten enso kotena ofenso akonwa no so enti na se tu preso ena wasa ka won ho bom enya Asante a woni doma de si ani ebufa doma so ema doma edi nkuguo eno na doma edi free sentre so ekotena aboma a kire wonamu a wakodu ba bia woti a ehoye jaman asase sun enti enum nso na kwaman enso se sabaye Kumasi ise wo okonfano chi di kumdua mienu ode ba akosi kwaman eno de ba akosi Opemsuo die ne wi enti wo frɛ kro no kum awu enne kumawu ena kwaman de ne de eginai ti wo kwa wo se meko kumdua no ase kum ase ebeye Kumasi na no mpo no wamfa won ho anya kwasa o okomfo anoche ema esikadwa kofi ebe ka aman ne bo mu monya Asante na esikadwa kofi ne ba e de ebesi ne na so ene Opemsuo Osei Tutu ento na beye Asante hina wodi kan sebe na Asante be gina na obetimi akokko afa denkyira na Asante be gina nti enipa bi edwo ho ba afore nipa ne ye bebre na enso so akunini a wode wo ho ba afore ye kese na mbebo wondin di odi kan eye nana asenso kofo ano ye adwumaka ase kese hene sesia wo hene wote adwumaka ase kese akonwa so no ede nana asenso kofo abebio ono na wo pene ye ema wo sie na mono onwu yo ni asie no ni apegya ne nsa ede ya wasim de aduro agum
ama akofo di dware ono nso firi wa adweso hene adweso di kopim enso ma wotwitwa no amono onwu yi oni etwa no ha ni ato ne nam na pete ese empete eba be fa nam no na baabi empete de nam ne bi bekwa akoduro bia ebe ya Asanteman eye honhom nioma enti etoda na obi nti bibia sese mpo ohene bi ba wose media menka Asanteman obo no free wa ohene bofro ba wose media meka ho efi se eniama eye adwuma sunsun mu no eho abeye Asanteman na won mi enu yes ade na wie yero na ye wose enya oberema baako a obrempon a ode ne ho bema obekokon won tutuo na atamfo betu akuno okunu wi a eno ena Asante be ya Asante na Asante edi nkunim eno na twenebu akodua ayekuma wu hene na twenebu akodua ede ne ho maaye ode ne ho ma na yire no mu sun kanka na yire na yire o yire ope no amampene danso a oka bia nananom ewo kuma uka bia na nsa na twenebu akodua de ne ho ma enne menne o yebetumi ayesa pesemi nkumi nyanti yese o man no na se nananom atumi ayese ya adan na yenso so yentimi nye bibi emfa mo aye man sa ni pedu ohoma wie ye no na ekon adusi se wo kokon woni dankyira enno ena Otumfour no chika che Opemsuo Osei Tutu se wo kokon no bia enkunim de yebedi na nso ye ba na wo chepepepe wo beto anananom eba sa atamfo beka se wo hene no kura edi nkuguo eno nti na zetu men kokon no bi pe obi a ne di brete sewo anase wo ben wo fize sabre no na kuma se hene no nso ye man hene te sedie mampon no ye man hene no nanso so enam nyankoma de ne nti ahemfo ni nyina nkonwa no mpo woje chekere yo edi hye baabi bo foforo ma won enti na akonwa ni nyina abehye asikadwa no ase enti ama asikadwa no tie asikadwa so no wona abeya Asante hene enti yenni kumase hene Asante hene nye kumase hene na emomanam se ho na ye capital of Asanteman ti bibia ekoso wo hobia no ono na wo hwesiesie pise wansiesie fi a obele no wasiesie Asanteman ni nyinara enti eba sa no mampon hene na naboa hena na ntio na America enti na naboa hena na ntio di animu egitu mampon hene ekogina ho ema Opemsuo Osei Tutu tina desre ene se so Opemsuo Osei Tutu tie sikadwa so dia wona wo sina nan enti ono so betra dwetedwa so eno nti na mampon hene tie adwetedwa so ona ye nwisi ahene ono na hwe akire se Sante hene etu kwan ana okoba abi a na se Sante hene ni wa mampon hene na hwe akire so nse akonwa bia so hene ni wa ohema na hwe akire na so Asante hene akonwa de Asante akonwa na de Sante hene ni wa anyo ohema na hwe akire eye berema a wosaye mampon hene na hwe akire ona ye ni second in command eno nti na Asante hene akonwa no nko a ye friend abanwa eye merema adwa oba entimi nsia nan enhweso emra Asante hene ni ho na mo ye berema akonwa foforo bia no se berema ni ho ana so hene ni ho a ohema no esi anan timi hweso nanso Asante hene akonwa de entisa bio Asante hene akonwa na ye soronko Asanteman akonwa no eya akonwa kase eya soronko a ebi ni nanim de nti America sa ne se wo de mo amonhwe ahema ya yesie kuro bia yebetimi de ohema
onyini ye esiso ye betumi didi wanyini esiso ne nyina ne se oye de hye na woni mamamre na wonim ne ese woyo nanso santehema akonwa nko ade yemfa babunu nsiso agi obi a watwa bra enko an ye de nsiso ti won se sa akonwa ne yesononko eno nti Opemsuo Osei Tutu echichire Asanteman no ahemfo a woni won chichire ye no ebinie wona woni onko denchirakon no se sabre na edwoso hene dikopim ede ne ho ama oka ho no okọ wode ne ho ma ye wokon adwumaka ase kese hene asensokofo afe na natwenebu akodua enso de ne ho ma akumawu hene enti afe yanhwe ahemfo a ofiti ya Asante ase no na seetu Asante hene na natwenebu akodua kumawu hene na boa hene na ntio mampon hene na da akwa yi adom dwaben hene na onuma pau eye asumenya hene na kofi dwa ye boafo bekwa hene na agema mpomfi kokufu hene na odro panin nsuta hene na wiafia kenten ofenso hene na dikopim a makan adweso hene afi na krobia no ye tafo hene ana okomfo anochi agona hene medical ya bo asensokofo ene twenebu akodua edin dada eno nti sankrofo yi nananom yi na Asante mfiti ase paa no na ejina won so bonse wante ahemfo bebre amanhene bebre enye se na wonka ho na woka ho paa na enso sabre no na wondi bre ne yempegya mu etse de weenum a yamabobodi na wondi bre ne sitie no enti ahemfo no kwa akon ne bi enam so kwa akon ne bi enti eno nyina ka ho na kirei na nanom santehene ebeba yegina so se dabi we ya brempon odi dwuma sei wodi dwuma sei ero enti ese ye ma no so fi se woka ho ene ye chichira Asante anti aman yenya Asanteman bebre aman no bebre enti Otumfour Osei Tutu ene di kan okọ one doma akon one denchira ekon na eno achi one empoanofo no nso so ebi kokon eye kon no ba akumpo ena woni se wadi nkunim a oba no ya nhunu ba bia na no Osei Tutu efa ye biem a wode toara nanom ye next lesson no ye beba santehene a otoso mienu na pokuare se ye hunu se ye ka kumase a ye nyi kumase hene se kumase hene na ye santehene dabi kumase na ye state eti said ye wo mampon na yina na enso so obeka bo mu no kumase hene na abaye wo nyina pani ena nye se okohia no se bia wudi animu anayo nyankomade ena okomfa no chi yeye ena eba besi no so enti sunsum wom enti oye santehene prekope bedamwase ebeshia